abosom enso tano so ye abosom kuro ye wo amfufuta na ye atekusa ye wo amoa ewo ha ene ye wo asubonten no ankasa asubonten no de wono ye mpagya no kra osi nsuo mu ho erinti otumfo na okokon a wokogya man kon no kra no obefa amoa ne atekusa no ne wo mo ko ekon no wo ko di nkurumu a wo mo baaye enti efiri ho no se otumfo ebidi ade kese kura no a osmama na chiame ba ebe ya amamre wo ha esata no nsuo ede ko eno na wode koye na mamre Asantima UK Ukuma Pimwa Apimbeba Kelos Royal Hotel ultramodern hotel bia origin hontre ha ewo atwomako dua wo Asantima ntemu ben ebuakwa hotel ye feyi na ehon so anika se ura dan bia mu a wasiesie mu ewa honka kwanso hotel yi edwumadi ahodo a wodie no esombo ne so ani wo VIP rooms or executive rooms and afi wo standard rooms obambo de enyade a ehu bi omu efise Kelos Royal Hotel obroni beka security no tight our CCTV cameras ejina na so 24/7 enimre ni da suo mu awemfo ewen Kelos Royal Hotel said ye be ya onipa bonfo bi entimi medinya ewo ahye ho aduane bai na ope bi adi a wonya no Kelos Royal Hotel continental ana local aduane bi a ope bi ano ubenye bi o Kelos Royal Hotel ensabe na abenom de bro ni de mro amano ni de bibremu de na fe yemamu de o Kelos Royal Hotel Kelos Royal Hotel eton safre obi biara na hoye ahomgifie wona kira kwai wo atwomako foridua sunya kwantempo a ebedu kumase de bo kase si ho a woni gawe filling station na edinhwanimu obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450 955 0549 382-485 Kelos Royal Hotel. Your home away from home. Mihu yanka na akachi abanso da ho a yema okrama enkaye eno nti usika a ode mani efriamanani aba abibrem anase Ghana ha no bomodra se ode befa tap send ko Play Store Apple Store download tap send o download via promo code no Asante UK ubohwemu a sika no eko enye wonwa se kwasiebuo ni asisie nti abofo no asani firi soro aba asase so se woni nipa ma ebe adwuma fa osika se ho mekire Pay Angel minua ko Play Store Apple Store download Pay Angel na fe promo code no Asante UK ubohwemu anu sika no edu ba bibiara a epese wadaruma epese oboaye kakra na no me ba on chebe no di nkomo na o ka bibi fa asuo tano ene ensensem si se edwantwere bi we no so twedwan we sisi edi enti ena opemso etwamu wo tano so si twedwan wadaruma me nchiri mu ni nyina ejina ya abosom enso tano so ye abosom kuro ye wo amfufuta na ye atekusa ye wo amoa ewo ha ene ye wo asubonten no ankasa asubonten no de wono ye mpagya no kra osi nsuo mu ho erinti otumfo na okokon a wokogya man kon no kra no obefa amoa ne atekusa no ne wo mo ko ekon no wo ko di nkurumu a wo mo baaye enti efiri ho no se otumfo ebidi ade kese kura no a osmama na chiame ba ebe ya amamre wo ha esata no nsuo ede ko eno na wode koye na mamre mira wadaruma timbie mai wo sisen nsi otumfo obidi ade kese a osma na chiame mo mo ba kurumu atano so ha ampunfita no so eba asubonten so ebe sata no nsuo ema ye de komano ema de ye amamre enti se obetwamu a akwa baabi a obetwamu obefa kurumu ha bia no e wo se ye amamre wo asubonten mu ho
ansana wotwam akọ na wada no boaye abakosem na ade maye ebe den na otumfo di akwasida agese be sa tano nsu firi tano so tachiman emete se eye abosom no ede na abosom no ye ya enti ye nya sa ahodin wi na no abosom no ne otumfo wotwa kan ya okosa oba ebe sre wonom emmo mususo edinachi ekosa no enuntina tembia ubitwemu ana obidia de kese ya osma me ebesa nsuo de na okosa no na dinkurindie bre no dinkugu bre na de na ye wada no aboaye na chire mu abosom no boano ma ne dinkunim ya ate ekosa no ye bosom ben ewo asante memu a tano so hanko anewo ana bi oba bibiri tie ekosa ben na aka na asemu ate ekosa no ebi wo baabi ebi nemu ate ekosa ye ba akopɛ na ba akopɛ no obi wo hɔ a bosom die no obi wo hɔ na wa ba no abegye bosom no no le kɔ no le akɔyi ne kuro nti ye de hai no nse ate ekosa e wo baabi bia no ni nyina ye ba akopɛ na boaye tachiman tanoso ede ni nye din tanoso no nana mprofi otini yie ene nyina na metumi aka otini enkuro pii so achirei kura no akomadan ena obetenaye nana edurumre bia na akom no kanwa na watowuram na wabata wabetoto nsiu nti obekono na niema atwitwa no ho nti o bi se na o se mekọ agya asu nti mre bi a eba asa no na o moma akwada hene ma obi di n'echi ena oba no asu o nsuo ewo ha eno na wakototo mu a waba no nti efiri ho no ena wo kan se ne na mi tu afiri ha akotena nsuo no ho nti akomada hene tu nipa e kan ho no mo baaye ena mo ebe etena ha ena mo eye aduane ma no nti ebesi neyi kura no se eba se ye ma esubontene aduane adia kukuo no aye no mu no ye kwadi firi akomadan ene abenu se akomadan agya ene sota no so akomada agya ne sota no so kiao tano yinsu be nana tano yinsu a eware ye yesu kese na yesu bosom so nti yinsu bia no ye hai no e de ye soro no ye nimunam on pefi nti se fi kan kora no a ye yi musuo e de pepa se fi obi di fi ko kan no a ye yi musuo na ye nim se eduma bia nipa binum kora tu kwan a na wo mu kotwa amane mu a nsuo no ko yi wo no ekɔgye wo mu fira amane mu e de wo mu ba efie nana ade na asuo bia wimu nana tano nko ade nyimu nam ibacho de tano no emu nam no ye wo gidie se wo mo ka ye ho eni nyina ye kuru no enti se enfumsuo bi ba na enam no bi kura eto a ye sie ne koya amam ye sie no te se de ye sie nipa ye de nwira ne ade kwatichiro ho egu nsa ebo amena wo nsuo no ho esie no nana tano ni ti wo hene na tifi ko so hene niti ewo tano boase ena efa heya na akobopum enti efa western region efa half region efa bono region sa na akobopum nana yate abakwase bi se asuo tano
ɛne asuo bi yɛ ntaafo a na anuafo saa sɛ wate na onim ni sɛ mate yɛse ɔmo enhyia ɔmo se tano ne bia enhyia ɛno nti ba ɔmo menkɔ hɔ dadeɛ ne mu deɛ mate ne sɛ woduru baabi a wei nam ha ɔmo mmom na ɛdeɛ na tano ayama tano so a nti mo son no ɔpanyi ɛno deɛ ɛna meka no ebi ne sɛ sɛ tano so ha ni paa wɔde tano di wɔkɔ ahokyere mu wɔ baabi koraa no a wɔtumi kɔyi no mia ebi too me ɛma me wɔ hɔ a na obi baa yɛwɔ se o nana asoma me sɛ ana wada roma deɛ ne to wɔ kyerɛ mu kakra mpakyɛ hɔ deɛ but minya asɛm bi ɛna wɔse nana asoma me sɛ memeyi wo mfiri saa asɛm no mu nti wɔkyerɛ me deɛ wɔsɛ meyɛ ɔkɔ no ɛna wɔse deɛ na mede gya no kwan na obi abɛkyɛ ma pɔnkye ɛna nso o fa pɔnkye wei kɔ na wɔsere wɔsɛ ɔde kɔɔyɛ ofiri hɔ no ana ɔkɔɔ me yere hɔ nti ɔkɔɔ me yere hɔ no wɔsɛ me yere ma ne ka sika nti me yere baa fie a mebisa no na mese saa nipa no wɔbaeɛ no wɔkyerɛkyerɛ yɛ ane yɛ deɛ ɔbaa me hɔ no ɛna bisa no sɛ na okura apɔnkye wɔse daabi na ɔnkura apɔnkye nti ɛkyerɛ sɛ ɛhɔ na megye dii sɛ ta no kyerɛ apɔnkye nti mede maa no a wɔpieeɛ no ara no ɛna ɔgyae aboa no ɛmaa no kɔɔɛ na da no botuma aboa yɛ senti ata no kyerɛ apɔnkye ɛyɛ n'akyiwadeɛ ɛno deɛ nti kurom ha no yɛnyɛn apɔnkye wɔ ha wode apɔnkye ba ha yɛ ane bi a wobaa bɛpuna yɛ aduane adi na ɛnyɛ sɛ wobɛyɛn no nana kuro yi ase ɛfiri hene tano so pankyɛ ɛno deɛ adehyeɛ no na ɛbɛtumi aka me nananom ɛdeɛ na mɛtumi aka nti adehyeɛ mpanimfo no hu wɔn mu a wɔn na ɛbɛhu baabi a nana no wɔbɛkyekyere kuro no wɔfiri pɔtee na yɛdeɛ wɔbɛkyekyere kuro no wieɛ no ɛna me nana ɛfiri anyinasu kyekyerɛ anyinasu ɛhɔ no wɔde yɛ baayɛ ɛne yɛbɛseɛ no ɛne ne tenaeɛ yɛnya mfasoɔ pii ɛne sɛ yɛase adɔre ɛwɔ ha yɛhu ni asɛm yɛmfie hɔ yalebɔne ne nneɛma bia basabasa ɛni hɔ saa ɛna yɛnya nsase so yɛdɔ so didi nana busua bɛn na ɛkasa yi yɛfrɛ yɛ tentena no abusua na tentena no aseɛ ne sɛ nsuo bi wɔ ha yi a yɛfrɛ no tentene ɛno na yɛyɛ nkɔraa nyinaa ne yɛnom ani te sɛ pipe no nti yɛyɛ nana no baeɛ no na ɔhema no kyɛn sɛ kɔtena nsuo tentene ano hɔ ɛno na ɛma a yɛkɔtena hɔ nti na ɔmode nsuo no din too yɛ nti kurom ha no woba baabi a yɛbɛseɛ wɔ no ne yɛde hɔ din ato mo so nana da no mo yɛ busua bɛyɛ agonadua na se bretuo na asakyiri yɛyɛ asona paahwɛ a ayi anyinasu akonnwa no koraa no netumi aka sɛ na ɛyɛ yɛdea ana no wobɛtoo hwan mu ɛwɔ ta no so yɛdeɛ yɛbɛtoo nana kɔmfo panyin no na mpromfi yɛ nana no bɛtoo no ɛne wɔkyerɛ no baabi maa no tenaeɛ ɛne wɔgyee no fɛ so ameyɛ aka nana no bɛkɔsɛm kyerɛ sɛ berɛ a moba no ɔhene bɛn ne na wɔta no so no paa deɛ mentumi nkyerɛ
because tano so de me ya bofra kra no na nye ohene kuro eye hema kuro nti so ohene kura bodawuru na hema so bodawuru a ye tie hema no chen ohene no adenti na eba sa se o eye hema oba na bechichi kuro no nti kuro no ye oba no dia na wada no a ebetuma nya oba ne dini ebetuma aboa ye sa kwan so me papa ye o me na ne papa di kuro mu anyi nti de me papa ka kire me se ne ye friend na amprove oba na wada no amprove na chi ohima be na ba biem a wonim sa ayi de se ho afama abusia ampanyifo lo oka me beto me na bere tutu wo ye me papa no esoa woni na udi hima ewo kurum ha ti na bere tutu efiri mu no bosom no mfa nipa bia na kurum ha so obi abosom no be fa no won wo ye hima wo kurum ha se di nimu no nti se bosom no mfa obi na obi tena ho ese hima na ohwe so keke ekozi se bosom be fa obi bosom no fa obi a wo so odare mano nana hayi mame no encha de kakra ye ne nana safu kantanka ankobia hene wo techimata no so ma o kire se ohima okurum ha otumfo opoku akatachie ene bo ne hima asa wo kasa mu so o kire se de bosom aka no ana bibiti za na ye hima sa hima no bosom na kanana ana oson bosom na na wa den no kure ni medie minimse obi abosom no fa no ono ye hima lemum se bosom no fa obi a adehye no atimi ma obi egina wo se wonye hima ne no nkyere se wo yikuru no hima se emre bi nana hima ba ko ne fre na na mensoa na wote so ese talo so hima ye ko ba bi adwabo ba bi a wo se enso so no no agetum se wonye hima mi yakomu hine nana mo hwe kwan ana mo twen akosi brebe yi bra ohene eni kuru mu ebe makuru na tumpon se na wadwene ye wo ya dia eha kuru mu nyina wo fa kuru mu a dia ema mrantie no ni meba no mabunu dia bebre kan se kuru mu ha ohene manhene no eni hanti no eman yema enkoyie emaye ye nikanifo ibia se obetumi akọ pribibi amaye nana kroi techima hene ene bo man hene wa ha ana asante ene bo man hene wa ha nye techima hene le bo man hene ewa kanino na eniema bi asie yen enunti na yemu bebire kura edi techima echi ekosi mre bia no kure bi daadi no kure madam for bi no a high court judge ena me ni di nkomo no se anana na mo we manhene na dintina mo aye mo ho se de mo hye obi ase timi no se ne me kofa ehon krata abechiro nti asem no ono ase high court no ono ani di asem no buaye ese talo so ye manhene en wode ono na asem wo buaye appeal court edia wo bua wo mu buaye ene supreme court ye wo buaye okofa ni nyina an wode bre nti mi so mo a me kan me tena se kan ni nyina me se ene ye de niema asie yen nti mia me ba me bebisa nana no a nana kwaku kwatia no o ye afutu hene matachima no ni bisa no, wo se o wonim ho hwe sankrata ni nyina wo mu di asie no nti me so mo a me kan me tena se kan ni nyina me se ene ye de niema asie yen nti mia me ba me bebisa nana no a nana kwaku kwatia no o ye afutu hene matachima no ni bisa no, wo se o wonim ho hwe sankrata ni nyina wo mu di asie no nti me so mo a me kan me tena se kan ni nyina me se ene ye afutu hene matachima no ni bisa no, wo se o wonim ho hwe sankrata ni nyina wo mu di asie no nti me so mo a me kan me tena se kan ni nyina me se ene ye afutu hene matachima no ni bisa no, wo se o wonim ho hwe sankrata ni nyina wo mu di asie no nti me so mo a me kan me tena se kan ni nyina me se ene ye afutu hene matachima no ni bisa no, wo se o wonim ho hwe sankrata ni nyina wo mu di asie no nti me so mo a me kan me tena se kan ni nyina me se ene ye afutu hene matachima no ni bisa no, wo se o wonim ho hwe sankrata ni nyina wo mu di asie no nti me so mo a me kan me tena se kan ni nyina me se ene ye afutu hene matachima no ni bisa no, wo se o wonim ho hwe sankrata ni nyina wo mu di asie no nti me so mo a me
ni mo nam se enie nkrata no nie ya printi bi ma tano so atren kunya ni nyina ene assembly members no nti obi awo bi ehɔ na mi hu se no tano se ne na mo di nie mesie emabunu no pii nso se eni hɔ saa no ɛha wɔ no nti se ade hye no anhwɛ animu am ya ntutu bibia na de minim se asɛm no wɔ otumfo anim nti yɛhwɛ otumfo nso so ɛkwan se de wɔde bɛto no wɔde to a ya wɔna kro no yɛ ne dia nti wɔka se ɛnkɔ ha ni edi akyire yɛbɛyɛ ho adwuma ne krakra mu no afutuo bɛyi ɛna ade bɛma tano so ɛmba mmebunu mmranteɛ mpani a wɔn watwe yɛ mu twɛn sɛ mo bɛnya ɔman hene deɛ mɛka sɛ obiara nya abontere ne yɛntwɛn ɔpemsoɔ fi sɛ wɔn a ɔka obiara ntumi ɛnka bibio na akɔdu n'anim no deɛ na deɛ wɔsi ɛsra ne sɛ obiara bɛnya abontere atwɛn dimdure na deɛ person kan sɛ abakɔsɛm kakra me deɛ mebɛto yɛ ɛn sɛ me papa a ɔwɔ me ne papa efrɛ na na kwa mbafi na ɔyɛ tano so hene wɔyɛ ɔpanyin duruye ɛnana na kwa mbafi no ɛwɔ faase ɛne nana abere tutu na ɔyɛ tano so hema ne wɔ faase bɛma ne efrɛ na na sabrache saa time no na wɔn nso so yɛ tano so hene nti panyin duruye mu deɛ minim sɛ wɔn di akonwa no bi ne mu nkuru asofo a aka no deɛ mintimi nka mu asɛm na ne da se pii ɛne abakɔsɛm a ɔde ama Santema UK TV ne wiase nyinaa